Wasa anamotu a yenuaba yi koda na di ewo mamprobi ayaresabia nti ene sabredi e wosoafo a wohwe emma ni mema sitena mu yede na afensu nipa enkan ko eni nimpuntu onimonyamfo na momo wode nsembi akọ edi amoma mu ni nyina sabrei ena mo hawa akoso ewo honti no ne na ban ni mpanifo ahodo edi nhihye yahodo begu akwam sene ebe ne bambo ho nsem ewa yaresabia ahodo no atumi agina ne naso. Efiti enre nwumre edibepem eye anopai ko sabre ye die ensema hodo nenam abefontinta fidie no so ani enyan baako pa ene se kopiemu ewo ye mamprobi polyclinic no ewo enkramanta mase ya babeto dwase ewra bi ya sabre de wonya mfanidin emeto dwa kwakofa akoda a wawo no foforo kora ya na wode no edwane enam so amanipa dodo na adwen ba so no ntino aposifo abo won homoden ama sabre de ababa wa no wonsa akana makoda no watimi edena kwakoma na wofo enu na nam so ama sabre de wo so afa wono ena wo hwe enkwada ena afenso emma ene emofra yedie ho nsem so onimonyamfo Agnes na momulate wakasa na wode nseba hodo bi atodwa a wo kyese wo hwe de si ye ya enya de se wo se bisi biemani enya ya enya de se wo se yesoso kora enu nti sabre no eye wono na so ye no mo hwe ene ahwe ya wonom ehwa pomuden ho nsem so kan bo mu kese pa sebe ya ono betimi ahwe aboa ama bambo ho nsem atimi ayeretare pa ewo eye apomuden amiamia ahodo nentosom no ena wo kyese koba seidia ene na ama ayafa wono mogya yahwe awaya sabia ahodo na afenso eye apomode adwuma yefo no won kwan eda ensenie mu pa ena wono mpese ebibesi bie ma woso mo hwe na omusia no kwan enu nti wo mo hwe de niema pa egu akwan mu ewo miamia ahodo ya enu betimi aboa pa ma bambo ho nsem atimi agina ne naso ewo eye ayaresabia ahodo ewo omanyi mu.